okayfm 101.7. Mira Tweneboah kodua be me mo asibiem. Papa me do so bro. We ya abrafa chame na aja telephone no. Ani. Na ahoma ne nye. Ahoma bi ya aba. Se me akra me be ye mahoma. Na woni mu se. Kane ho no. Na se opese radio. Any telephone eba wo fie a. Na wo kumase a. Wo beko Ghana Telecom. Ubako Ghana Telecom ho. Ghana Telecom ho no saa ebia opoku trading ni ho nyina no ye fra kwa aman. Enukre. Ye fra kwa aman. Ofa na wan kire mu a omu hu ade fra no kwa aman no ti. Wutrem kakra mbohu. Udi ene kamin kan se kwa aman kwa min kire mu sempo bim. Ofa pata kwa aman no sa wutrem mu dia. Gina baby ye mami. Ofa pata o se dia Eye. okayfm Na so wo kire mu bie wo a. Ofa sa kwa aman no bebre ni mpanyi semti se oba kire mu a. Me kire mu obewa. Wo de yemfa no ngwa na kane no na me ka telephone de no. Na pese bia wote minfa no bia wo manhia. Na pese wunya telephone bi ba na ahoma no wo mo sante se de ene ya yesanu yo. Ba wo de enam se na nipa dodo no ani bi enti no. Ye be calculate ahoma na ma wo afiri saa soro ho. Ye de asemwa ne ye de aba. Wo pe radio nso asa na ne ye no. Sa. Wo pe radio a wo be ko akọ subscribe na wo mo atwe ahoma no firi wo saa de aba ofie. Na nya asem ketwa. Na nya asem ketwa. Ai. But no masisa. Nia masisa. Na ofa exercise so enche o. Dabi. Ai. Dabi. Enjoy. Exercise enche ma okay no. Ya da fanu nanti simu ho. Ai. Kanin ho so ba baby say crow from a. The whole crow from TV and the whole crow from A2. The whole crow from TV all A2. Ba kono be fa mimi baby a mimi uza mimi fie ni Colombia. Why I said you walk West Coast? Why I said you walk West Coast? From Colombia. Now call baby to say a course benku a. Wo fra course benku na e fie 1 2 3 on na TV ba ko. Ena ba ko so wo Kingdom ha can it to subi na club. Wo do ani ahwe nhia so no. First junction, second junction, you're right, baby. For na awonafo kura to omo ye aduane gele. No mo to e fie on na bi wo. Ai. Look at. It what obi nyina kwahwe na TV wura ba no. Udu wa no de ne sa fa atrim. Ayo se wadware ya. Nya sa wa ma nwuram. Obana no. Na ye tinu ko so ni na o. Ai, That time no ai oba kaya atonzi Mr. Lawson. Hey! Na uba kwa hemia aji se uko nso. Na ai ya ni awa ibo bu anu ya o se mensia kwa na bi kanya telephone first. Ai, mensia di telephone first. Ai, tumati ni na mensia sikasiem na telephone di ka kwa first. Yeah. Ai. Na that time no ya na wa in London no. So I'm fresh anwa. Na ya wa tunkra wo ni na so. No wa tunkra. Ya me pesa me ne ya do kasa. Na ya faka. Na ya suma ya du ho ya ko be du ho de nyame. Ya ko ba ma ne se ene ebo 5 a. Oba bozizo pesa oni udi ko mo free London. Eti wono no wa jare na wa bet na be 3. But from the 5 no but you know we kai no na odi asamaba. Asamaba.
nei hwɛ ɛna ehure baabiara yɛ baabiara na maame mmra nkɔmɔ so abaya bi a fia pokua na sɛbi wato asanteman ho pe yɛn ka sɛ atwi no na wɔto asanteman ho pe a na akɔwie sɛ mihunu social media sɛ wɔpa akyɛ wɔ na akyɛ wɔpa so wopɛ wie a wokyerɛm daabi afei mi yɛ a mihunu sɛ afei wɔbɛwie wɔ kɔtɔkɔfie na deɛ si wɔ deɛ ɛyɛ yɛn nyinaa yɛ nimsɛm na biribi sɛ pie mu koraa ne sɛ ɔhene baako kyerɛ mu sɛ sabia ku sabia nyaado kwawu ne na sante yɛ nkyekyɛm ko wɔn firi ha ne kɔ ha kwawu manhene wɔ bretuni na wɔno nso wɔbobɔ ɛbɛhwɛ asante mampɔn na abusua baako na sukonoma wɔno no sɛ abakɔsɛm na wɔnni o sɛ nani ne tranton o sɛdeɛ bɛn na asi ne suo akɔm o sɛdeɛ yɛ yɛnim na wɔkyerɛ nsɛm mu na wɔto bi ma sɛbi deɛ ɔte kuruwɛ ɛne brawe nwoma soɔ na wɔbɛpie mu afei ahemfo no kyerɛ mu koraa nananom kyerɛ mu a wɔhunu sɛ sɛ wɔ no koraa sɛbi akusɛbi anyaado wɔse ɛwɔ no yɛ frafrani na wɔmaame nso ɛyɛ krobuni na deɛ kɔ yɛ nyinaa no eduwie wɔn sɛ wɔmfa ne musuo nkɔ na kyɛ sɛ kyɛpa minim sɛ nananom agye o so wɔn anyi o sɛ wopa kyɛw wie ne ɛka sɛ fɛ musuo kɔ a na o de kɔ ne sɛi wadawoma nkɔmɔ eti sɛi yo ofa edika no medical da wase kɛse ofa ofa kwa nkruma kɛse nyankopɔn ɔma nkwa na ɔma ahoɔden ami na sɛni onyankopɔn ɔto Mordecai no ɛwɔ n'atamfo anim no awurade mpo pono wɔ atamfo anim ami yɛmu bi a yɛwɔ asante man ntam ha deɛ titiri mabunu no ɔfa yɛsua na ɔma firi hɔ papapapa na nyame akyɛ w'akyɛdeɛ bi a mɛsrɛ ɔfa mmerɛ a woyɛ radio yi no ɔfa mɛsrɛ wo sɛ wobɛtuntire na ɔma gu nkrataa so na nka mɛsrɛ wo sɛ yɛbɛnya sɛnta bi a nka periodical no na nka ya wɔfa so no yɛbɛdi animu na bi a yɛbɛsiesia yɛ ho na nkɔfa mo mu bi no atena ba ma so na nka moakyerɛkyerɛ adeɛ ama yɛafa mu adwene ɔfafa mu kuma tikɛhyɛ nipa sɛ sɛbi yɛma wokɔ ansa na yɛbɛka sɛ ɔfafa mu kuma tikɛhyɛ te ase a wɔbɛka ne sei yɛma wo nkɔ ansa ɛda no koraa na mekyerɛ sɛ kasa no bebree wɔ hɔ a ɛbaa yɛn kasaa mu sɛdeɛ yɛyɛ deɛ no ɛyɛ written and studied no nti yɛbɛkaa no sɛneɛ ɛwɔ yɛn kasaa mu a yɛpɛ word bi te sɛ twɔɔboe so onim sɛ yɛ borɔfo kasa kane wɔ buroni na yɛ nananom ɛsom buroni no buroni duru baabi na bi a wɔhu ne nua sɛ wɔdɔ afuo wɔdi dwuma bi a na waka kyerɛ no sɛ cheer up boy cheer up boys yeah na ajaisi buroni hu ne nua no wɔ si twɔɔboe no nso gyi si yee ene yes yemmo chobo chelo boys yeah enya asante na ente brofo omo language no e develop enti wo de bemu anu abeka ne sɛdeɛ wotie anopɛ kura wada ma be ka baako ye omo ka ne telephone ye friend tetefo ye friend tetefo ye develop ye de yes enti wo mɛsɛ ɔfaase a mekan ɛyɛ mmeranteɛ no nyinaa akoma so adeɛ wowɔ hɔ a na ɔmafrɛ mɛfiri London wowɔ hɔ a na bi mafrɛ mɛfiri amanɔne yɛte wo nka wɔ papa me kuma tikɛseɛ afidie no so na ɔfa tike montwe ɔfa mamuo na ɔfa ɔntoto yɛfo nti ɔfa ɛyɛ kɔ a ɛfiri mmeranteɛ no dodoɔ no a ɛhɔ na ɛyi wonim sɛ meyɛ adwuma wɔ culture center as research officer na adeɛ bi aba so a
kakra mo adawro ma Debi o wunim say me firi agoran fie me din ni me firi Japan fie aha na me firi Japan fie nti ayi no bosom no bo abeduro bosom no ni nyina ye dia ai ni ye dia Bibi ka testi wo Manhyia nana no mo class nanya afei ayi mame fa we sukura ntum enkun se Manhyia no enkrofo nhyɛ da ente ase eye amanhyiaye baabi aman ehia ebehia aha ɛna enkrofo nhwe ade we minim se enche na anu me ni lawyer baafo awua de wabɛyɛ candidate for Manhyia South ndi nkomo okay se ɛbɛyɛ a anka Ashtown nka UNICEF for nye no World Heritage Site no mu baako busam sa den abrosansa hodo a ɛwɔ hɔ no nsi esisi ni kokroko tete ni yie na de tie nie wo mu sima asanten hemfo na oyo hene oye man hene otumfo abrempon na oba no obesum otumfo a ni fie nie aha na wonne ne dom esoe enti na sa oba Ashtown a bia moasefo fie nie agunafo fie nie be kwaifo fie nie we fie nie sa na tie aha enti so de architecture no the way esoso ai so magnificent ai ti nanka bibia enka World Heritage for no won be fa nanka aye bibia eya adesua de eho ena ho no so firi ho kɔ Manhyia enwa on se udu St. Anne's ho no a na tempon no dem sey a kopie wo hene aboboa no yes ai of our no na your friend and na kwati boni friend linear settlement no aha Ashtown any asafo ya de treye it is for who Ashtown asafo so that touch the ho be bia no afie na Isaac kan say ya ai aha be bia no afie be yiri baby say o se me gina asafo moonlight ho le nsu ayiri mi ana me gina Ashtown ene ayiri ufa ahe ena nana no muhiai ebo yenkyere mu se enye nana no Kumasi Traditional Council okay ena enye nana no Asantuma Traditional Council ebo ye nana no kakra eye fiewura e ka se fiewura sama hene ye ka sama hene be enim sama hene no enye ya papa ka se estate officer aha anase ke be ka se ena enka Minister of Works and Housing oh okay sama hene sama nantwi yes hey for obo view buabasa oh na omusia yen na nhemu ni nyina fa ye nia ba ye di ni ti ache no ye se ofa ni musuo enko ofa ko bi asante kotoko papa fu ama bone do beba eti wo mu a obu fu se ene bibinti bibi abasensen yem ye se friend democracy no omu ntem ye democracy no to asante na asante yen ka democracy asante ka tuni ofa papa what you say bebre antiasia no na omunya wo omajimu no enya omu fan ne se omu free say ya flag ye democracy ampa democracy na ba ya dia tu na mo democracy wo mato asante Ghana no anka sa beto asante eti asante ke tuni asante nka democracy ofa papa what you say ye di tumi ye nka democracy dabi ye tumi yanka democracy na ayese eti ya na du ba bia nkrofo nte ase
say me mo fa ase Tweneboah kodua na wo wakodi pani wo baabi fa mo fa ase she fa ase you know say no esese ye fa due process dabi fa ni she wa ase due process ni enti ena nkrofo nte ase ese empo ye wo ayi wo bo friends the school placement selection program no what tu for nananum say school na esi wo no na asase no dia na menhia ye ne list e ba ase aban se aban no ne wan ya ya na ko chata ni ye report to home ye report to home asase de twa ma mu a say school is report to ye report to home secondary school, every school I can say that was anti-mobile. It's already on now, temporary, everything the new son, the other one day. Aye. Now, one in the piano was done at and what? It's in another. I cannot see almost over the Muslim. Now, there was here, that's one is the local Gary. Aye. Study Raka and dear woman, that's something. And now what's on your Sante, ever poor waiting of that Canada. Oh, Raka, that's a way up. I had discounted to my, I'm not telling about one word. And then the other is a friend social media, or family social media, then the other to focus. I have a bonus. Bonus, the son of bonus, the consultant, near the car. Bonus, so Onua to Subaco. Now, what for one year, not the over. Never, never will say. Your first social media, and the other car. Now, offer. I didn't know so much what you get to tell you. Akwese obi ayi so mike obi ka asante na enya asante na enya o wodu ebe di wo ma my chief say for Christian council my chief say for national house of chief my chief say for peace council my chief secretary free and tell me do house about on penny be the kedi and I say security, national security minister, these are the judges. Offer, may come with the sum of beer to say, yea, Asante, Edge, yea, the Amamani Amania too. And a young Asante, or two will remain the embodiment of our soul. The whole road, Tommy, I want to see Yaka Naya Homa. And sit down when you grab a woman. Get them all beer to put your customs and your tradition, I think that. Now you're not going to say your tradition here, Costa now I'm over here who say, yes, you are one for a people to Timbonaso, Naso, a bat or two four, a bicycle jar, a supply, one now. Already as well, Piazza. Now I'm also so you're not going to say Mukana. Now I know a business in a veterinary limit and take to tell you for your book on one answer. I want yet to get that book again. Tell you for your book on one answer. And the bread to say, what year to do, I saw to a young girl, or Pemsaw or Person. I saw to a young. No one, I hear I have corona, I have sex. Now you also saw your negative. You're not sorry, now you will say. Your prayer and such young man won't you talk a California, you're never to say. I'm more we can see what I am. Honestly, can you walk before? Now what's in the idea? Or not what before. So we are able to use it, and I will say, no, you're the young one. I never saw you before. So we are studying academia, and I will take school, and I also make a plan, Kupa, Yanka, and here. Over person remaining the Yawan. Now, I'm going to say, what's a trade, you will say, would you? No one will take an answer, we have Bamadia, young San Then you will let it. Na mebo. Wọ́n sẹ́ sáà di iṣẹ́ àṣẹ fẹ́ẹ̀sì nínú na Asante ẹ̀ǹkà bi. Bàṣẹ sẹ́ wọ́n máa yẹ àmà
asantefo no so atie gumu paa o se eyeye na abeye yen aso ebe obi eye yeah me too wọ́n sẹ́ adan mẹ́ka wọ́n fi yẹn sẹ́ yẹn no yẹn sika yẹn de bọ́ Ghana ho ẹ̀bra lebo ankọ̀fọ́ kọ́ lebo no ẹ̀yà santimamu yẹ fẹ́ sika firi yẹn bẹ fún lebo. nokura eti de ẹwọ akuafo hɔ ɛwɔ hɔ no. sa bɔnni nti ɛna wɔn kɔtɔ na akuafo hɔ na wɔn no ɛka ɛsɛ yɛ pɛpɛ the first hɔ. ɛbɔ sɛ asante kɛfɛ bi a na yɛ dan mu yɛ na akuafo hɔ ɛni ɛbɛ akuafo bɛyi ɛyɛ asante sika na yɛka bɛ si yɛ. nokura ɛma saa. nana pɛpɛ ɛsika ɔfa yɛ fa yi tia na yɛde bɛ si yɛ. Buzia ɛne mpanyinfo a wotete wɔ mu di a wɔyɛ lɔɔ nyinaa no ɛyɛ asante scholarship saa tam no efi asante ma mu ɛkɔsi pɔrɔmamu ne afɛ pɔrɔmamu ne nyinaa ne afɛ no western asante ɛti wɔn ti na ma asantefoɔ ho bɛda bi sɛ Buzia firi wanti a na ɛhɔ ɛyɛ western asante deɛ a yɛn nsa na se nneɛma no nkɔ sua deɛ ɔfɔ wɔte aseɛ. mi ti o paa. Buzia wɔakyerɛ n'ani sɔ ɛkyerɛ asante no ne yɛ odi kan wɔware no wɔbɛkɔe. ɔkyerɛ n'ani sɔ ɛkyerɛ asante no paati a ɔbɛkyɛ yɛ na ɛyɛ MPP no paati n'asafia no yɛkyɛ akyerɛ wɔbɛkɔe. owura kofia na papa ɛna yɛde ɛbaasa koto ewura ɔpinso de kama abaasa koto de maa no ɛma awɔretɔ first car ɛde kɔ mu Buzia mo ɛnu a wɔn no bɛsi paati no wɔbɛkɔe abɔnten soɔ. ɛyɛ NLM no. ɛnɛ abɛyɛ MPP no a yɛ nyinaa yɛ huru. ɔno nti a obiara nyina baabi sɛ asante mmerɛ no wɔbɛtumi atua fa asante so wɔte mo anyɛ atumi atua fa asante so ɛnti nyɛ sɛ bi wo a wohu w'adwebɔ na wohu kurakura no sɛ bi yɛtumi di nsɔfo ho no ɛna wobɛtumi atua fa asante so na ade a yɛhunu ne sɛ asante the perceived enemy no aka asante the purported loved one no so ka asante ɛti sɛ sɛ wɔn sɛ baburu no asɔre a sɛbi onyaeɛ a woka sɛ wonyaeɛ a wobɛyɛ yi a yɛsɛ ada ɛho so ɛti saa ɔno na ama mmaburu no nyinaa ayɛ awake no ɛti ɛmmerɛ a yɛkɔ yɛ anim yi deɛ meka wɔ so deɛ ti sɛ yɛbɛgyae ɛdabuo no a yɛte ɛnyɛ hwee sɛbi ɔfaase na ntiri kuro ɛwɔ mmea no kɛse a ne akekakeka nsɛm bi ɛna ahemfotiriɛ ebi sosokyɛ bi ɛne saa ɛyɛ no korɛ na mmɔmoro na yɛka ade dodo yɛ maburu no akoma ɛnɛ no yɛka saa dodo yɛ maburu no akoma na ɛyi ma menka asɛm sɛ deɛ bi ɛnkyerɛ wo agya ɔhene bi a ɔte baabi a wɔno sɔde a nanano ɛda asantefoɔ ho no wɔn mo guru ne ketani saa nwonkorɔ no a yɛ ɔmo to na asante kasɛm na sɛ wɔn no wɔfa mɛde kɛkɛsɛ fo onim na identity abayɛ yi a ɔkasa bebrebe yi a ɛnɛ yɛbɛpa ne ho ntoma a sɛbi sɛ ɔse ɔwo no yɛ frafrani sɛ wokɔtoto ɛdini bi a ɔfa ɛdini bi wɔ asantemabura bebree ɛdini bi wɔ Ghana ha bebree a ɔbɔ din no abusa ne sɛ wɔbusua panyini hwan ɛne hwan ɛbi nim amadɛfoɔ bebree a ɛdi akɛseɛ na deda wɔn so sɛ wɔn mo yɛ asanteni kura ni a sɛ wɔn mo si ban ne wɔn mo ne yɛ wɔn nyina bi wɔn mo dada sɛ ɛyɛ no yɛ ho wɔn mu a tete yɛ fufue no yɛ nyɛ nneɛma a ɛkan. na mɛ mɔmɔ. wo sa nipa no abusa ne sɛ anka wotu firi ha na wɔn mo si apɛnyin hwan wɔn na naa wɔn ne wɔn mo ba bɛ fira yɛ no ofiri he ɔfɔ ati aseɛ ɔno bi ɛna saa ɔhene a wɔpɛ bɔ ne din no na me so me mmɔ ne din da no firi sɛ me mma no ma ne din wɔ fidie bi so no ɔnim na identity abaayɛ yi ɔbɛka sɛ kwawu wɔnim sɛ kwawu no sɛbi ɛyɛ mampɔn ae sɔɔte aseɛ maka sɛ sɛ mama ɛyɛ asante ɛti ɛyɛ na no wɔwɔ sɛ ɛnyɛma buru no bi no a wɔn mo te saa ɔpanyin akyi no wɔn mo akasa no ɔma yɛ ɔma identity na memaka kyerɛ nananom sɛ aduru bɛsi ɛtena so na sɛdeɛ ɛmɛ bi wɔ Israel maa mu a na Israelfoɔ no wɔn mo nya fi wɔn mo nya nkɔpɔ a ɛyɛ Abraham nyame Jacob nyame Isaac nyame no efiri sɛ na transition
na no mo ya trust na ya system transition ni na ya mo bia wo se wo do ma wo ya santini wo kwanda wo ya santini wo wanti wo ya santini wo bada wo ya santini wo sebu wo ya santini wo mo wo santini wo mem wo ya santini na ya shafi en kan ko ho risa tabi wo mo ata sada wo ti wono wo ni minister e ko ka san tia me wo ni minister e ko to tunu no masa sabi amu on ne dia wo sana wo do sa atare wo tunu wo te sabi to pack mo na esa o do sa te te be e ko mo ni na no e ya ganti tinu a wo ni mu ntia e ko ba e wo mo sa na no so ya so no as na na mo atanko nyarwa santini asantina mu ya wodi ma ye obi asende me se wo bi wo do na no beba asante so bia no ye pekura ye di lumba nwum bebo ni dua kun na mami nya anwa sembi enkyerɛ wonim se asofo kuni ni enintire wo Ghana ha dodo no afira asante wodi mede bawo me ma baako wonim papa Archbishop Duncan Williams. Yes, papa. When is that of Yakumada? I never want. Yes. Why you so at the end? The pray mine. A boy, a danny trimu pa. What him say? So for one in one condo. Just yeah. Over Friday, February, Media, and also one on the front, and you want to program. Never saw your Santini. Never pass somewhere. Wow. If you are not about for me, and I can be piano. But she's a Bibia Koto, Papa Bibia. Aye. And Mamma Sama Bakubium, Gamanche. The oh hey. When is on you, Kumasi? I am fair. Why a guy? Someone never be able to come out and go to my own auntie. And I know Namishia NDC MP for Boliga Central. Honorable Isaac Adungu. Nana who me da. To be na dimi chese kwa nkumetike sie weni one ya da your interview. Amande da be oye kumasi ni. Na mse mpacho honorable I was kumasi ni die woni we kura no. Enye ne card da bia wasiesie no ene was sport. Send any car we ni shoe pa no ne bet ya tim say yes. What they are toso. Hey! That way you are for Bayra. On a very serious note, I just want answer now about was one. You need say a bread say a santima or my hunu nipa kwa yeye. We are almost as antifoja womanum. Nam say a cast will be Jan and Numua. She cast her own tiasi or Jan and Numu ye. Adia on ye or so war. But Santini Bacas and me will fear and po fear. Anameboa. I find the okra yet to say, ye did to me, no. Ye and come row, ye did to me. Ko hwe ade we bere me come me kan chentem ko me nya bi ko hwe ade hembe me ase me ko ye no won say gisem di laso me ma me wo soma se ko sansuo bra connect to pap anu se me ko ye no nipa wo ho masama boss na wo ko ye no wo odwai at least
be an actual Bible. It was for thank you. Yano, as I never to find a quadria volley. I'm money to that one message and the bush from Cotan Hunsia. David. Mema wade baako bi so. Hwɛ ye maamenum a asantefoɔ maamenum emaatan no. So kokoma si dwakesie mu a ebi adi 80, ebi adi 90. So obetimi asɔre kra akɔ edwam die a wakɔtɔn na ade. Wɔnhwɛ sɛ ne ba mehwɛ no. Thank you. Asantini bi a independent mind. Aha. Olutina aya na duro wa. Obi so say oh, ada na de uni asantini won ka bi ma no. Anya ti ya ka bi ma no. They were independent mind that the share dia no from a certain distance. Now onu na di mo follow, I take advantage of fun. Onu no amanese mu o ma take advantage. Adisiamu business mu o ma take advantage no. Na entrance sabi aboa ya ta aboa bi ti aboa bi nya. Ya ta na ta aboa bi ti aboa bi nya. Na ya ba ya no so aboa bi fi na mi nya bro. Baby. Eti ya wo independent mind. What the be asantini be dia bia no a onko fa no go for the kan hu sia. What the asantini ko tia civil service mu a o ma ki sure say o fa the promise and the phone one abe kan hu sia. We are inward people. We are not inward people. What na the so to kai ni ka bia tia. We are not inward people. What I say? Eti the dia ka bia ni a shese. Ya ya ta kakra ya suma ya no. Ya bet ya bet ma boy wo ni ade kakra ba fie. Eti me kai me na tume una na ka se bitira mi. O tia na na amba na do mu ko ba mu o mu titu kwa no. Asiba na na mu ka tira mu se. Agosi ada boy. Amba da do sia say. Wana ka sia bo sia una ni dia jamu. Ati asati ni bia ko bra woni dia eba na ka mu fie. Ono tina ye koba ye be hwefie. Kakra. Okay. Baby, I will survive. I said, Nico, survive with Yama. So say, so the woman will be able to say, potential bra. Who come at the time of what they are? Was also Nyabwa. Never Sabra. The boss man, I may tell. And that time we are ready to go home. I will tell this story, Baba. Aye. And Tiano, you have the best year. Na woni ba ko a ayi na ba na say na pa me despite na to tie pa me despite sisua e pa do what say na say but for ya tie haso e de ka say ta to wo ko ato ati pe awu pa ya ba so test no Africa say to e de ko radio cassette tompo emre bi yakọ ayie bi ase ne boys no ba ko ewi kwada so ne yekoye egbo na wo mo bobo bonsan no na ekuo bi begina ho na se eje say kwam despot wo ha tie yen ye kuo ye gina ye frɛ ya bolo wefo na se ekuo no wo na ateye na sa abre no na ye koton hardware incredo no ni ade wo bogosu ni prestia na ada ya no na amete se wo de hye eda fom na ye ba ya ye kwaye nsam 1.5 ene asama me kenche 150 cedis ena mi wura sore ye ena okoye ena okogi sika no da wo mo ase ena eja odi 150 ni se nbutum ti nti emudwo ye no ena me be enam se abana 150 di wose minim ba bia me fire ekuo mi nam teye sabi nya ba bia nyame di masie ena me bebu o mo abomfia se ni nyame adom a nkene me da so ka wo mo te awurade apagya wo a na wo mo bonsan de ewo wo dom ena wo mo de bo na nipa nyame pagya wo ekosoro a na wo nso so wo bre wo ho ase na yesa nyame be hyira wo ena afa bibia timi sisa wo da se ni bia abrabom bibia fe na wo sen kura gum je ndi sie abura che minye bie na what to say ya na nkrofo say yen ye tribalism ana meka no the mami ka se yo ana meka no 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 ana meka
who will be a book tire and 40 wood for a catch in hey mama nka asem bia na woteto aka jetia wonu se kane no se obahu so obi hye trousers any shirt ya na nipa kwa ko school na ye abominable se wo beba benante ka jetia na kane na dua bi so e frɛ ho ampadua aduase won to da me wo ho na wo twamu ana boso no mo je da bi we di se onimuma wesi da bi onimuma hwe nante no a eti wa no ma frɛ abante empa acha wo ma wodu wa no ma twe tetewa graphic de ahye onsem kenkan ade ma ye se da bi onimuma hwe o ma hwe ka jetia ho busamsa de ntia busamsa de wo ni mo ma anu akwa shirt ne trouser ebe daada ye mboa ye be prove video papa enti kane no the difference between the wako school ni the onko school no ene say the onko school no debi ofrantement o efratam ni che debi ofratam ni ena the wako school no one the debi a wo she trousers ene yi ene that was the difference. It is a wooden na onko school na be she eya na be fa kageti ampadua aduase a ye be birimu ye be prove video about to say I tell me me wa fa kofi badu akofi adu and our trauma journalist nana no den pam person go ni din and wa hunu ta asante e wo tuminti wa sakira nana no den se bia obaka yeah ana okasa ya ma ekoye taso wo kasakura titi tikasiem ana ofa kofi badu truck ata come and say he knows the price of everything, but he doesn't know the value of it. One more, Omukika Sansamuno. One more Asante, never moving the value of Asante. Of Oba Santimamua. How do you ultimate tribe of Richard? I can't Asante for. There be Obaya, you almost go. You were Santi New Town. You were another. You were Anwan Fanti New Town. I'm not Fanti New Town. Ya wo tete ahin da ko jom basri ko be fantifo na tatwo ya no ya ko ya ni ahokwo na kekere ye na ye ti ahokwo ni sabi ofa no ka sai ya na na no fo be be se abedi basare fo tam e ko afo a ya na no ja pa ye na ko bi basare fo tam ai basare fo ye no ko ti kra afo and now, come on, but I don't know now. Who do you want to? Debbie. Oh, not only that, I won't open the moment. Mohammed. Get woman a particular. I Japan would run now close. I could do almost some more. Or to talk about the first Sabalis, who is yours, and what just people. I cannot carry the country, university, and what kind of possible woman. Ayi mama wa de ayi na in 1935 ya dia fa wo dia se kwatu bo ni samo e ka ya fa ya wan kakakai ani e territory kakakai ani e dafa dia kakakai ama ka dana ho onote so obi kata samua na wo no akasa no he knows the value, he knows the price of everything, but he doesn't know the value of it. Onima Sante. And I mean, for honesty, there were a lot of educational illiteracy. But what you said, oh, yeah, empty. There's a no one co school and obedi bibi. Oh, nothing offer. It's the crashing, now, obi or school dropout. After agenda, what they say. Oh yeah. Mate. Antige nkomodie ye beto aso adi pa na ma me fancy ha na fe ye nsori ofa roma ye di anusie no metra ade ba ko we dey na wafi nation na se ka be kanu na so ye say opas market nyame na ka transfer ma metra
yana nanum atrankunya wo say enano no eye bibiye ana kuma se tabi saka so ketre ko tena sam wono na tefia na nkora de bedu oba no tefia no etima se na nanum as much as na nanum efo na body protect your custom no akota so ya ya fani no akota obatia ya fani no na obi amu sha asante no sabi yenye nitamu na wotumi so brinti asante onu ya dia mese na nanum ana ofa afero so the light of Kwame Nkrumah tikesiamu of anom wesamu mo abatia na no na mo fa them na mo say amamre ki amani mo kai su ni say na ya wu be ya fira ya be be ya be ye na mami fa we ntuma hwa mi we be fi enei edi enti ehyaase kakra na okwa yi a na ote yi ase didi hwe ofa wouldn't say a man, you oh, you're crying, come on, the crying, I can't have the from that day. There be a fan with them, and I'll do Kwan Row and San will refuse. What if I say one thing? Now, what's so? Answer. Now, we may bow them. When am I the Quentin and I'm here, sir? Ebra se bacteria bi na onsa koso wo koye wakọ chiachie nipa nti na ahoro onsa wo ya bonte ansa na wawura mu no se bacteria bi woni nipa akosan ne ade mfifire num ne ade yefunu na da ho na wodo onsa akoka eno no entuma no wodi se mu saa no a awia bebom bosuo bebom na ayi saa bacteria na firim na nananom nimde ena wonim se eburo ba na ayi ne fa wo ho na wo wi aburo no wo ne brodua no ho a wadidi ba wo tugu nsam na wo de gu anu a woni di sa woni ma de grandia because wo tutu agu nsam no is measured o kai say yefunu na eda paafo enti na wo die na emom say wo wi ne gragrade e de na je say wo nya fufu ogura abedi ye be koso ai let's na une ukomisa mosia ya mamre no na ende se mosia keke hu bi so ekamo no we for wadaruma the agenda national wo fasino ya santi youth association ya batawachi we ya bodom ano na ya de selfu no ama mate awura meso be da se pa se ene wagibre omo ahoden ni kwasentemaye amen bye bye Tweneboah kodua eye convener Emma Ashanti Youth Association. Now, sir. OKFM 101.7.